47 989 989. Yɛni nkɔmmɔ wɔ fie ha. Yɛamoa nko asɛm a ɛya na yɛamoa nko asɛm nti, baabi a waduro wɔ abrabɔ mu deɛ, wonam mu ɛwɔ abrabɔ mu deɛ, sii n'ano no a yɛamoa nkyerɛkyerɛ wo deɛ mu no. Asɛm ni mu ɔya. 0543 989 989, 0247 989 989. Wofra a na yɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ fie ha. Hwɛ, nneɛma bi wɔ hɔnom a wanhwɛ yɛ ni, yɛka ne sɛ a wonte aseɛ. Ebi nto wo a wonte nkɔmmɔ no ase. Gye sɛ bi ato ebi to deɛ a wobɛte aseɛ o. Ebi nto a wonte aseɛ. 0543 989 989, 0247 989 989. Yɛ mama nkama asɛm ehu ehu papapapapapapapa. Hɛ, mese ka deɛ yɛma wo sema baako na nkɛfa ka deɛ ɔde bɛka nyinaa, sema baako na nkɛfa ka deɛ ɔde bɛka. Ayi, hello. Hello. Yes sir, good afternoon. Pastor, good afternoon. Na pɔn bɔkɔɔ deɛ? Ɛdɔ sɛ mo mfa wɔ yɛ ho yɛ paa. Yɛda Nyankopɔn ase, ɛyɛ o. Ei, bra, ɛnyɛ easy o. Ɛna ɔka ne se. Ɛyɛ pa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 . Ei, ɛwie o de asena bɔ o. Ka nka yɛ ma sema sema. Kɛkɛkɛkɛ ne nka o de aka asɛm baako. Ayi. Wɔtɔ yɛ ti da. Na ayi hwɛ. Wɔsa tena ase, tena ase. Ayi, tena ase, tena ase, ayi, tena Ɔ ase. mi fɛ ti mi papapapa. Nyame nhyira wa. Amen. Nyame nhyira papapa. Ɔmɔ sorosoro nyansa. Amen. Ɔmi wɔ adwuma abere ne abere biara. Amen. Wɔsa wɔtue fo. Tena ase, tena ase, tena ase. Wadi nkwasi asɛm. Miewa no, miewa no. Wadi nkwasi asɛm wei yɛ kan wo sɛ bɛkasa, tena ase. Wɔka mfiri wɔkɔ. Ɛwurade. Nyame hu ɛmɔbɔ. Amen. Nyame hu ɛmɔbɔ paa. Ebi nto wo a wonte aseɛ. Me me mekae sɛ obi di rape case too me so akyɛ o. Hello. Hello. Apostle. Asabi, yi dɛ ma mi si ma ma wa. Ah, Apostle, yɛ ni nkɔmɔ. Ma mi si ma ma. Na mi ndo bi radio no so kakra. Ah, yɛ ni nkɔmɔ. Hello, Asabi. Papa. Ya, ɛsɛ. Na mi kɔ de si na mi nka ase. Na ha no mo kurom ankasa no, ɛha na mi wie middle school, wie secondary school. Kurom adeɛ, nipa sɛ sɛ mi kubo. Papa bɛtɔ kuku. Kurom ano. Mefiri akɔyɛ a, ministry na mene me kasa sɛ kurom abɛsa kurom. Na mebɛba na amanfoɔ ka sunani o, sunani o, sunani o. And what I told the people is say, I already know this thing. Nti mekɔ. Na 2019, 2019 na mebedu akuma 2017, 2019 na me start my ministry. Asabi, fɛrɛ mi di ka kɔ ha ne nan. No Father's Day bi na wayɛ cake na ɔde akoma ato so. Ɔde asɛ mehwɛ firi wa me actions nyinaa na ɛkyerɛ sɛ meka sɛ n'ani gye bi. Ɛyɛ na abɛtena wo fie. But maama sɛ mebɛbɔ adwuma, maama sɛ mbɛyɛ saa nkwasea sɛ meba sɛ mbɛyɛ Nyame adwuma. Nti ɔsusu actions bebree na edu baabi na ada no ntae. Ɛm sɛ that 2018 wɔ hɔ no na Ghanafoɔ bɔ World Cup qualifiers bi. Na mbisu bi ta baako, bi ta baabi so no na ɔsɛ ɔsɛ na ɛnyɛ sika bɛɛ na disconnect me just a single day a na ɛnyɛ sika no, disconnect me. Nti ɛba saa no na Wei no so ɛbɔ me dɛm, main switch no bɔ me ne corridor because bi bi bɔ nti ne start na main switch no bɔ. Ebi ne sɛ force abɛ na kɔ kɔ do main switch na main switch no bɔ. Not knowing anything about life nti ɛbrɛ a afei enumere ɔno firi na kɔntu ma ɔbaa yɛn. Bɛhu sɛ life no ɔsɛ ɛba na mɛdum life. Kɔfa apolisifoɔ anadwo 9 o'clock. Abi mɛde dada mu a pa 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 dada yi sɔfo ah ah, ofe ase yɛ mɛkyew wadu night ɛm sa papa polisi na ma 9 o'clock deɛ, ah, polisi mi baako ne ntra ka ho, wɔn to bɛyɛ ɔkɔ fɛ wɔ mu na wɔn mɛkyi na anadwo 9 o'clock na sa bie ne bie fo ne bie pere mɛkyi na anadwo bɛyɛ sɛ 9 deɛ, polisi deɛ ɔbɛkyi bi sɛ 9 te ho. Ah, ada woyɛ ECG bie ɛna wɔn gyina afɔ n'akyi gu mu abɛ adeɛ tia anɔpa paa na yɛ sɛ mekɔbɔ mpaeɛ de ama asɔre baabi anɔpa bɛ 8 o'clock na ɔha ne kyerɛ me polisifoɔ abɔ wɔkyi. Wɔn bɛyɛ no ebi mo ba gyina kɔhyɛ se ɔba abaayɛ baako wɔ akɔkɔ na wɔtia wɔba wɔn akyerɛ de n'ahyɛ kaa mu ɛde de kɔ police station. Na kɔ police station ekodu no mu de me ba abaayɛ no akɔto cells, wɔn de mu ato daa na me ba ne nsu akɔla bɛyɛ sɛ 22 years wɔn mu bi da na mede so na wura no sɛ adɛ àwọn so wɔn mu nyɔm yɛ tɔn yɛn nyɔm si ɛkyɛ wɔ ba no. According to so so wɔtwe me papa biara fa afɔ nkɔforo ka bi wɔ mu a polisi ni ɛne pɔ ase bi afa Amerika ni polisi bi wɔ ɛne police station ɛne sɛ baako de asan sɛ wɔn mu nama ne papa wɔn ti wɔn mu nama ne ade dɔɔ mu a wɔn wɔn wɔhyɛ wɔhyɛ inside wɔn apɛ wɔn fɛ bura mi a na mi kókó tó dɔɔ sɛs na mi ɛna sɛ Awurade na ade bɛyɛ kɔma sɛ bɛyɛ ɔdwuma ɛɛ na ti sɛ mi ni maame ne bɔ no mi wie na ade mi mɔɔro korɔ no na mi de mi de suo sɔɔ sɛs wɔ sɛ Awurade kasa ɛna hɔ a mi yi mi ho na wɔn wura inside eduanumere bɛ 7 or 6:37 na sana ana ɔsɔ baako a wɔn fi koko ɔbaa yɛ ɔbɛka yɛ a ɔma yɛ ɔma yɛ bɛn wɔnim na ɔma ka kyerɛ so bɛsa agye sika ɔde fi bɛ 2 million that time na 70 Ghana kɛ na ɔtoɔ so ɛna meyɛ sɛ mene sika 70 Ghana ɛna mene rɛte kasa sɛ Awurade de saa 70 Ghana wei ɛyɛ 70 Ghana afflictions and troubles ɛde ma nkɔfo a wɔgye sɛ sika wei na meyi kɔyi sika bi ma wo. Adeɛ kye yɛ bra bɛ report ho bra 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 mene ma nkɔ bi ɛnɛ mehunu baako no ɔyɛ mmɔbɔ ɛnɛ ɛnɛ ne bɛyɛ 4, 5 days mene twa baako so wɔ mmɔbɔ sɛ ɛno ma nkyɛn mefie wura na nipa bi yɛ akwan nipa a meme kɔyɛ a woba wo nana wode sika to a na ayera, wode sika to a na ayera na Nyankopɔn ntoa no Nyankopɔn disco ma me sɛ sika no yɛ si fie hɔ a akwaraa yɛ baabi nyɛ sika no wɔ fie hɔ kɔ so good akwaraa wi a sika no na ɔde mu bɛyɛ 1.5 ɔde mu 50 Ghana ba me ba kɛse ɔsɔ ɔtɔ na mba no de brɛ me na mɛ sɛ Awurade akyɛ akwaraa no mbɛbɔ ɔtɛ adeɛ siri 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 sika no nie de afra akwaraa no de akwaraa no kasae akwaraa no sɛ gye tumi sɛ ɔde wie sika no na ɔmaame de ne kɔ bosom bi so nti wɔde honhom de wie sika no sika hyɛ bi owura de ho akwaraa ka sɛ bebe kyerɛ me ɛna asa bi mede me nsa bɔ ano to na meka akwaraa no ma sa mebɔ mpae maa me maame no nadeɛ ɛna maame no soso ne meyɛ baako a ɔboa no ɔno so ne ne ba tia me ne asɛ ketewa abi ɔmu yɛ apɔnti n'ani aa kɔfum sɛ metu firi borɔdo no but nhyira nka Nyame sɛ 2018, 2019 up to date no Nyame atom ɛda so ɔkuro Nyame adwuma. That's right. Ɛyɛ Nyame adwuma wɔ kuro bebree so asɛ bi ebi Nyame anim ase wɔ kuro bi ase na Nyame anim ase so kuro bi ase da Yesu Kristo adom. Amen. Ɛnɛ kɔ sɔfo maame ka sɛ Kristo na ɛhyɛ ɔkɔ na na sɔfo bebree sɔfo baako kurom a ɛnɛ de me ho no nkyɛn bi ɛna me mu de ba ɛna me nim no wɔn de akwaraa no a me wɔ wi sika a me bɔ mpae maa no no kɔɔ no hɔ wɔn de kɔ sɔfo no hɔ a yɛ kɔ sɔfo o wɔn aka akyerɛ maame no sɛ ɛyi sɔfo no ɔbɔ mpae maa akwaraa wɔnyɛ papa, ɔyɛ demonic pastor wakɔnɔ mu na ɔde ho ɔde ɔde funfun ewu akwaraa no mu wa akwaraa no ho ɛno na sika a maame no ne ne ma wɔn bɛ tu hyɛ no so na akɔhyɛ dɛm akɔn bɛ bɔ obi yɛ kɔ sɔfo o. Papa mi da ase. Ebi sɛ no sɛ wɔ mi wɔ kurom a mi wɔ adɔfo asɔfo adɔfo bi nanso ɛde sɛ bɛka sɛ madamfo paa kɛseɛ paa de sɔfo asɛm sɛ anasɛ ɔfiti. Mi da ase. Ɛ mesi ewiase wɔ ho ama ma nka ma asɛm ɛɛ ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy. Hello papa, good afternoon. Afternoon. Na pɔmbɔkɔ. Nyankopɔn n'adom wɔn sɛ magyina so. Papaapa. 3 minutes ago. Papaapa, wakyɛ kafra. Wahu sɛ neɛ moyɛ no meka sɛ last mebɔ kɔ adu so mo still na momfa nto mu da kaka anim. Mede voda ne sere. Voda ne nkyɛn kyɛdeɛ. Wɔn ma MTN line wara mmienu. Yɛbɛpɛ Vodafone ne bia. Yɛbɛpɛ Vodafone aka ho. Yɛbɛpɔte baako. Yɛbɛpɔte namba ne baako. Yɛni nkɔmmɔ. Hmm. Yɛnya asɛm a gada bɛtumi deɛ ɛka asɛm bi na mo ara. Menya. Yɛnya yɛtete wo baako. Yɛkɔ bi ne yɛkɔ so mpae akoko ni yɛpɛ na yɛn mu no. Akoko ni deɛ deɛ bɛtumi a ato yɛn akɔ fie. Na yɛn mu nyinaa so sɛ agya. Mpo sɛ fie na ɛmbɛn sɛ akoko ni ɛmfo mma ha. Sabi ase akoko ni mmɛbɛdaeɛ. Sɛ ɛmfo mu mma hɔ. Saa asabi a fie baako no kɔ wura mu no, na kum akokɔ wɔ hɔ. Obi gye ne baabi na okum n'akokɔ. Ne deɛ menim o asabi, mebɛsene kɔɔyɛ. Ɛno ne nka nipa no te yɛ kura mpo no kɔ ɔmmɛbisa me asabi. Na ɔbaeɛ na ɔmobɔɔ no amanneɛ sɛ n'akokɔ no okum. Na mesi wawia m'akokɔ. Oh! Na ɔde ne nam. Ne akora ketewa ne tumi awo no koraa o. Yɛmmisa wo. Wɔmmisa mi o sɛ. Yɛama wanka w'asɛm. Nka wokyerɛkyerɛ mu a, nka ne ne nni asɛm biara o. Ne ne nni asɛm baako koraa. Afei ɔte saa se ɛ. Afei atɛm. Ɛkyerɛ sɛ ne wɔ ho nyinaa o. Sɛ nkamasɛm deɛ in fact ɛyɛ a ɛyɛ o. Mesi nka yɛma asema koraa na ka sɛ nyɛ mmea. Nyɛ mmea. Anaasɛ mentumi mentumi nka saa. Mentumi nyɛ saa. Yɛma asema na fa ka. Neɛ sɛ de twa woɔ no sɛ baabi a mefa kɔ fie baako no ɔmo to ɔmo bɔɔl agu nkyɛn hɔ. Nti ɔmo ka kyerɛ nnipa no sɛ menenam no so akɔhu akokɔ no ntakra wɔ sɛ ne deɛ a abra so a madwene koraa mma saa adeɛ no so. Dabi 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 dabi. Nso ama me anka m'asɛm. Na wɔatrɛte me wɔ ho nyina. Sɛ nyɛ sɛ ɛfiri na no na me ba kɔteeɛ na ɔbɔɔ mamanneɛ a nka na ɛnyɛ asɛm papa. Ɛbɛtumi de wuo, ɛbɛtumi de wuo kura pa ama me. Ama me anka m'asɛm deɛ ɛyɛ asɛ bi. Meda ase. Nyame nhyira wo. Nka menya nka mɛfa kɔɔso no bebree o, nso ɛyɛ. Kɔɔso no baa na ɛba o. Hello. Good afternoon. Mepakyɛ wo ho yɛ. Nyankopɔn adom. Na wo fɛ. Bɔkɔ yɛ ni nkɔmmɔ. Papa. Baako a ɛyɛ.